Audio Jungle. Audio Jungle. Abusua yi mu obi bi akɔ aba soronko so kra mfa mbra Power Extra so. Sɛdeɛ deɛ ɛyɛ a na meka no no, sɛ afei na woyɛ hohoɔ na waba abɛhyia channel foforɔ, Adaroma anidie kwan so na wasubscribe de ama yɛn, na afei nso nso wahyɛ comment no ɛma awerɛ mfi na wagya no hɔ, ɛbɛkenkan ne ayi ano fɛfɛɛfɛ de asom. Na kan hu sɛ sɛ wo subscribe biara no a, video bi a yɛbɛposti ato yɛ channel no so biara no, wo nsa bɛka bi na wo nso wanya bi ahyɛ no fɛfɛɛfɛ de asom yɛn. Yɛmmura nsɛm no mu. Asɛm bi asi wɔ Nkran-Pumpuni mantam bi a yɛfrɛ hɔnom ɛyɛ Ayigbe Town. Maame bi a yɛfrɛ no Madam Kaki a wɔsi wɔresi ne nneɛma wɔ ne dan anim hɔ no na obehu ane sɛ aberanteɛ bi a wanya mfirinhyia 25 wɔbɔ afiri ne dan mu hɔnom a wayɛ dɛ wapue na kyerɛ sɛ wakɔ akɔwia maame no. Maame no ehwehwɛ mu a ne sika 70 cedis ɛda dan mu a ɔno ankasa ahyehyɛ ne budget sɛ wɔredi sika wei 2 weeks. Aberante no atumi akɔ akɔwia no, ɔkɔfaa sika nanso wasan nso afa maame no mobile de aka ho, ae, mobile phone wasan nso awia de aka ho. Na kyerɛ sɛ mmeranteɛ a ɛwɔ kurom hɔ ne mpanyinfoɔ a ɛwɔ kurom hɔ no mo te asɛm na kyerɛ sɛ wɔn angyaagyaa aberanteɛ no koraa. Wɔn yɛ sɛ wei deɛ, ɛnyɛ adeɛ yɛde kɔ police station bi anaa ɛnyɛ adeɛ nso a yɛba abɛku anaa biribi saa. Yɛn mu odwumaden na sɛ wofiri mu fie a, wobɛsua nyansa. Wɔn nso aberanteɛ no mu ara kim na ɛne agya wɔn ma no gyeemeeɛ ne nea ɛbobɔ akɛseɛ yɛda aberanteɛ abɛti na ɔde kɔ soro ba fam, kɔ soro ba fam saa ne nea wɔregye wɔn wie anso anom saa ma no yɛ squatting ne nea ofiri soro ɛrekɔ fam saa na ɔreyɛ mako mako 150 adankoma so ɔden saa 150 ɛna aberanteɛ no ɛyɛ na kyerɛ sɛ wɔn retwe n'aso papapa yie. Wɔn wie ne nyinaa nso na ansa nso anso hɔ anom sɛ ne gutter bi a ɛda wɔn mantam hɔnom no, aberanteɛ yi nkɔ no nkɔte gutter nim na emu nkiri ne korakorakorakorakora na kyerɛ sɛ ɛyɛ asotwe a emu twe yie paa ɛna wɔde ma ɛyɛ aberanteɛ yi, ɛsan sɛ wa wanya adeɛ ama n'anso ani, wanya adeɛ ama n'anso ani koraa. Na kyerɛ sɛ Ghana hanom sɛ deɛ ɛkɔm de amanfoɔ binom wobɛwie sika 70 cedis nti wɔn de gu aberanteɛ no so no, saa mmerɛ yi de wakɔ akɔgye phone no. Kyerɛ sɛ owie a, phone wɔkɔtɔn yi, wakɔ akɔgye phone no de aba asan so apɛ maame ne 70 cedis asan so de ama no. Nso adwumaden no deɛ, ogu so a ɛɛyɛ. Yɛnkɔ no nkɔhwɛ video no kakra mbra, yɛba adeɛ aka no so yɛde bɛsɔn mu. 25, 25 years, megye di sɛ ofiri wɔ mu firi akorɔnobɔ ɛnyɛ n'akɔnɔ da ɛwɔ ne wiase foforɔ a wɔbɛkɔ. Yɛsɛ maame bi ɛde Kaki, Madam Kaki, Madam Kaki ɛte fie wɔ si ne nneɛma kyɛ sɛ ne dan ne da hɔ, krakye twam ɛyɛ ne wuram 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 yi a wawura hɔ wakɔ wiadeɛ. Ɛmɛmu a ɛbɛn hɔ no ɛkye no ɛwɔ Ayigbe Town ho apanom so ko wei yɛ ne ho adagye onwane ɛyɛ mfa nkɔ police station. Yɛni adagye a yɛde ba bɛdi wakɔ ne akaseɛ nkɔ kyekyere aduane mfa mmerɛ ne gɔbɛ kora ne boa yɛde ɛsɛ gɔbɛ ne yɛte 5 Ghana kora nso yɛnya saa time no wodeɛ bra. Ɛne wɔn pɛ brekesi bi de ma no, wɔn sɛ wokora ɛhwɛ wabɛte emu nhyɛ da nyɛ du so agye me kakra yi neɛ gyayo blocks yɛde ama no ɛne ɛham ɛham ɔmpagyapagya ma na ɛbɛte mu ato once ɔpagyapagya kaka na ɔso abrɛ na ɔmo sɛ hwɛ wabrɛ na ahoɔden ne ɛpa ma na aka sɛ ɔde kɔɛ dɛn gata yi bɛti ma yɛn wobɛti ma mɛmu afi. Na yɛkɔ ahoma no so deɛ esi ɛwɔ akyire no, ɔde hyeɛ Kwaku Asiedu ne amanebɔfoɔ yɛ a wɔbɛtumi aboa yɛn. Kwaku Adama nso ɔteme ka amadwo yi. Menya ba megye wo so. Ɔtumi te gata no mu wie? Sɛ me ne wo kasa yi deɛ, ɛnyɛ adeɛ aberanteɛ no atumi te gata no mu wie no. Ɛkyerɛ sɛ mpanimfoɔ no susu gata no de maa no. Wohu sɛ baabi a asɛm de sii pɔtɛ gata hɔ no, asase a ɛwɔ no asa. Nti baabi a wɔbɛma no adɔ no, wɔn sɛ ebi ni hɔ. Nti asase no 1 acre ɛna mo magyaa no gata size 1 acre ɛde maa no sɛ aberanteɛ no mfa asase no, wɔde kyɛ no saa gata no 1 acre nyinaa wɔn a nti na ɔtwe 3 na ɔde bɛtim awie a, ɔmmɔ no mmɔden no nte saa gata no nyinaa. Na deɛ ɔhyehyɛ ɔma yɛ aso ɔde ama no sɛ anɔpa ɔsɔre a, ɛneɛ deɛ ɔde bɛdidi deɛ ɔmena mpanyinfoɔ hɔ, mpanyinfoɔ no abɛma no deɛ ɔde bɛdidi anɔpa ɛne nsuo ɔbɛnom anɔpa 3 hours. Ɔdidi wie a, after that no, 3 hours no nyinaa ɔnkɔnko gyina mu na ɔnkɔte gata no mu ɛfa nhyɛ Ayigbe Town ɛne ne mpanyinfoɔ no mu ɛnam. Ɛno akyi no, ɔmo a wɔyɛ dɔkono wɔ ha sei na ɔmo a wɔyɛ wakye wɔ ha sei ɛna afei ɔmo a wɔnoa beans wɔ ha sei, ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo yɛ yɛkyerɛ ɛna ɛti akɔnfoɔ ɛsan sɛ ɔmo da asɛn a ɔmo de yɛ aduane wɔ ha sei, ɛna ɔmo gas a ɔmo de yɛ aduane yare akɔnfoɔ taa beebiabia paa. Nti aberanteɛ ɔmo nsa so no mu no, ɛde ɔmo nyinaa bo hyira a ɔmo ani agye yie paa sɛ mpanyinfoɔ a wɔakyɛ ɔmo mmɔden ama ɔmo nsa atumi aka saa akɔnfoɔ yi a ɔmo te n'ase ɛde nafa saa kwan so mu nyaba. Na ɔkɔ Madam Kaki o sɛ hwan hɔ yi na ɔkɔ wie adeɛ mpɔten? Ɛnɛ kyerɛ sɛ Madam Kaki no asi ne nneɛma na ɔkɔ hata, nti ɔbɔwura dɛm hɔ no ana ɔfa maame no 70 cedis ɛna nso afa ne Tecno phone ɛsan ɛde ka ho a ɔde pie a ɔde adwane yɛn. Na akwadaa bi ɛte mfuturo no mu a Woredi agorɔ nti Madam Aki baeɛ a woresu ɔbɔ bena sɛ ne last 70 deɛ ɔma mu ayɛ yi 70 cedis a ɔde ayɛ budget for naawɔtwe mmienu no ɛna chairman abɛfa kɔ yi nti woresu no ana akora no ka sɛ oh mehu sɛ ɛberɛ a Yaw Ibrahim rebɛwura dɛm hɔ o ana ɔsɛ saa ɛne adi m'anim yɛn kɔɛ ɔmo kɔɛ dɛkyɛdɛkyɛ ɛkɔhu Ibrahim busa sɛ Ibrahim ɛɛ waba me dɛm ɔbɛfa me phone ne me sika Ibrahim sɛ ɛnɛ maame te maame te maame te ɔnya asɛm pa bi anka Nti asaa bi wɔ ha ɛɛ kuma ɛɛ Kumasi anka yɛbɛka sɛ wɔne mmeranteɛ hene a wɔwɔ Ayigo town ase yi. Wɔhwɛ aberanteɛ no hwene ase ne n'ani ase dinn ɔsɛ mm aberanteɛ yi di ntorɔ. Nti wɔma no kɔ aberanteɛ no asom bɛyɛ mmienu. Ɛhɔ ara aberanteɛ no sɛ ah ampa ade no de me na mefaeɛ phone makɔtɔn 300 Ghana cedis a magye sika no agu mu. Tɔn asaase ne watɔn deɛ sika no bɛfi aba. Nti ɛno ɛnam so ama asaa no ne ne di nkɔmmɔ ara ama afei nipa a ɔtɔn phone no so printer bi ɔno nso wɔn gu so wɔn daadaa na asa aberanteɛ no baba nanso aberanteɛ no hu sɛ mm The way a course no si kɔ no, ɛyɛ daadaa no. Ɔno antumi amma a sei deɛ Yaw Ibrahim agye atum sɛ ɔno na ɛfaa phone no a sei a watumi asa agye sika agye sika wɔ aberanteɛ no hɔ akɔ replace phone no de ama Madam Kaki ɛsa de 70 cedis ama no ase sei yɛasa ama no one acre gata a ogu so a watumi baasa no de no kɔ gata no mu no me nua baa deɛ ɛbaeɛ ne sɛ Wɔn dii kan de no kɔɔ gym ma aberanteɛ no kɔbɛgyina nadeɛ ɛna kakra ɛma n'abati mu yɛ den sɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ gata no ɔbɛtumi bɛtumi ati mu yie. Ɛno akyi no wɔma no yɛ squatting adankoma asoɔden no ɔyɛ baako baako 150 ne nyinaa wɔn de hyɛ no den sɛ ɛbɛyɛ adwuma no a ɔbɛyɛ no ɔbɛtumi afeesi nti wɔn ahyɛ no den awie a wɔde no gyina gata no mu a wɔbɔ adwumaden de asom Ayigbe Town. Aigwe tanfoɔ pia o wɔn ayɛ ade nyame nhyira wɔn nto wɔn nkwa nam nti kyɛ sɛ ya Ibrahim ɔno ɔyɛ area korɔmfoɔ wɔdidi wɔ nakakye wɔn kɔ nkurɔfoɔ tɛyɛ tirim efie na na wɔdidi wɔwe fie nkokɔ. Saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ na mpanyinfoɔ nso nso wɔn ntena fie ɛma saa ayi subanbɔni wei ɛnhyɛ aseɛ kakra kakra ɛma ne mɛyɛ akɛseɛ ɛnti na wɔn de ne fa saa kwan no so ba hmm. cylinder no ne dansɛ wiawia no deɛ Ɛnde agye nsɛm wɔ ha. Nti ɛbaa ne sɛ ne deɛ ɛna meka no. Adetɔnfoɔ, wakyefoɔ, gɔbɛfoɔ, dɔkonofoɔ, wurawurafoɔ no nyinaa wɔn ani agye a wɔbɔ si papapapapa. Sɛ yɛagye akye baako a yɛada fa kwan wei so deɛ, wɔn aka nyinaa mɛsa wɔn adwene. Yɛda ase bebree wɔ de hyɛ ba. Nyame nhyira wo paa. Nti yɛafo ani di akyire da ɔbɛte gata no mu awie ɛne deɛ ɛbɛto no na wo tiri nwi afu se sɛ woyɛ drede so ɔyɛ dɛ wopagya adeɛ si so tɔn a wei kahyire bɛn na ɛkyɛn wei a nkurɔfoɔ nneɛma na abɛwie ɔde hyɛ bɛda ase pia hɔ nti wohwɛ Facebook a ɛna Nana Wise adeɛ ato so no ae Yaw Ibrahim a wakɔ wia maame bi 70 Ghana 70 Ghana kwabrane atena ase de asese budget 2 weeks na ɔdi ne sɛn nie afa ase afa ne phone aka ho sɛ sɛ nyame aboa 70 ne wɔn agye ɛna phone no nso wɔn atumi adi akyire ama wɔn nsa aka na mmom wo nua asotwe ne yɛde ɛma no no wodeɛ bra sɛdeɛ kwabrane si hu ne bɛɛte paa wɔ n'akyi ɛma no ɛɛ blocks a yɛde si dan bi ɔmpagyapagya sɛ by force gyeming a wɔwie ase aka na si gata dikadika mu sɛ wɔnte mu ara kɔpem sɛ emu bɛfi botɔbotɔbotɔ. Ayigbe Town no no ɛwɔ Nkrabopo ne mantam ɔno ɛna ɛbea so ɛwɔ Facebook no. Ɔdehyeɛ ba Kwaku Asiedu yɛ amanebɔfoɔ ne nka ɛne ɛte yɛ no. Wada ama yɛgyina wei so ne yɛde dwa aba yɛba a. Abusua wei deɛ sika akum yɛ gyina kwaku anum yɛn nyina kɔ akɔhwɛ video no ɛde aba na kyɛ sɛ ayɛ awerɛhosɛm 70 Ghana cedis a wo ha w'ani ɛde akura bɛtumi adi wankɔ wia ne saa na anyɛ dɛn na nea abusua comment bi a pɛ sɛ ɔcomment biara no wobɛ comment wɔ hɔ no yɛbɛkenkan ne yɛyi ano fɛfɛɛfɛ ɛde ama wo sɛdeɛ Diana meka no mma wo werɛ mfi sɛ ɔbɛ subscribe na wasan so ahyɛ like ɛfa ɛma yɛn na sɛ wo subscribe a video bi a ɛbɛ post biara no wo nsa ɛbɛtumi aka bi na wanya bi ahyɛ ama yɛ fɛfɛɛfɛ sane sɛ yɛdwene mo ho daa ne daa nyinaa aha yɛ power extra so ɛdin a mede ɛgye so a ɛyɛ Nana Akua Konodu Sika Pa meda mo ase.